Case number one, Benewa Emmanuela, yɛ a monkata n'anim ma yɛn. Monkata Benewa anim ma yɛn. N'asɛm no yɛ sensitive. Abaayewa fɛfɛɛfɛ paa. Wei deɛ Abrampa nwale yɛ anka mede ne maa no. Ne ho ɔfɛ sɛ. Ɛhe na maame Benewa afiri baayɛ Nkran? Hwan na wɔabɔ ne koradu? Benjamin Boateng, Israel abusuakuo mu. Benjamin abusua no ɔno nso ɔka ho. Wɔno na ɔgyina adaka mu. What? Order in court. Mambrɛ wa ɛte sɛ yi. Wonkata n'anim. Kevin, kata me ba n'anim ma me. Ho te sɛ yi. Mami patrɔ me ho yɛ. Yo, woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, Quran, abibifo kosua kasa prɛko, hyena, abobɔdua ne cross. Kɔde wopɛ deɛ yi. Mepakyɛw mepɛ bible. Wokɔ he asɔle? Mekɔ Methodist. Yoo Kristo nti. Yɛyɛ adehye. Nyɛ ɔna abɛka kyerɛ no abrampa. Ɛkaa sɛ ne ho ɔfɛ nti woka gu n'asom. Yɛyɛ adehye oh ɛdeɛ yi my lady. Wankɔ asɔle. My lady wɔn sɛ saa ntia wei deɛ ɛyɛ kɔmɔ nti ɛmmoa wɔn sɛ no wɔ. Wokɔ asɔle ne nan. Mekɔ asɔre bebree so ka ho. Wokɔ asɔle ne bebree. Ebi nso ne deɛ he. Metumi kɔ SDA, metumi kɔ Methodist, na metumi kɔ Pentecost. Adɛn nti? Wonam na wososɔ ahonhom no hwɛ. Baabi a mɛkɔ biara ne asɔre a mɛkɔ. Okay, fa nsa nifa to Bible no so ɛ. Bɔ wo din, Ɛyɛ me Benewa Emmanuela. Ɛyɛ me Benewa Emmanuela. Me nsa da Bible so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Order. Maame Benewa, asɛm bɛn na ade abɛda wo maame? Mepakyɛw, me wiee secondary school, me tu bata kɔɔ Nkran. Sɛ nka me. W'ankasa wo firi he? Me ankasa deɛ me firi Techiman. Ah! Techiman fie? Mepakyɛw, daabi, me wɔ n'akura ase. Akura bɛn ase? A yɛfrɛ hɔ ɛɛm ayi. Mambere hɔ ne mo kurom din. Techiman deɛ hɔ na mete. Eti ɛwɔ ɔn sɛ Techiman yɛwɔ Nkoransa road, yɛwɔ Kintampo road, yɛwɔ Sunyani road. Ebia nso ne ɛkwan nkura ɛwɔ hɔ. Kintampo road deɛ a wobɛtwa Seɔbɔdɔm, Sanɔboase, Gyema ɛne ɛkɔ na ɛhe saa kwan no so ɛhe na wofiri? Metena baabi a yɛfrɛ hɔ Amoma. Amoma ahaa Amoma Amoma assembly man Mister Ntwi. Honourable baabi a ɔwɔ biara mekyea no ndio yɛnkɔ ɛ. Mepakyɛw Nti na kyerɛ sɛ mewie wofiri Amaama? Amoma. Amoma ahaa Mepakyɛw okay aane yoo. Mewie secondary school na metu bata sɛ mɛkɔ Nkran na makɔ pɛ biribi ayɛ because yɛ fie yɛ akyi ne yɛ anim na ebi Ebi nni nni hɔ hɔ. nti meyɛ m'adwene sɛ mɛtu bata yɛyɛ ntaafoɔ so ɔbaa ne bɛɛma. Nti wo wa wo wata? Meyɛ mboa. Hwan na ɛyɛ panin? Ɔno na ɛyɛ panyin na Okay meyɛ kakra okay. nti mefrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ. Mensu Ella mensu mensu hyɛ wo ho so hyɛ wo ho so mensu why. Mefrɛɛ no ka Frɛ kyerɛɛ no talk show sɛ. bra na sɛdeɛ wopɛ sɛ osu no no ɔnhu me kasa. Mefrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ mepɛ sɛ mentu kwan Wat mmra wata no. aane na memmɛpɛ biribi nyɛ na me nso mawie secondary school na ebia mmoa kakra wɔ hɔ a na me maame bɛtumi de asɔ me so a na matoa so. Ah! Nti mekɔɔ Nkran. Ah, Emmanuela Nti gyae. na me nua no da pio ɛɛ ɔda kiosk mu. Oh. Nti mekɔɛ no no wɔ ne fie wura no a na ɔne wɔn te no na wɔn nso wɔ ɛdan mu sɛ nkran so dan no wobɛfiri porch ɛyi hall ɛna na wakɔ bedroom nti nwunu dwo a na masɛ me kɛtɛ. Bɛgye kɔte ɛ bra. Nti menante Ɛtwa yɛ abɛdi. akɔpɛɛ adwuma ɛwɔ Piota factory. Kɔte tissue bra na mfa. Nti mekɔɛ no wɔn se Piota factory wɔn wɔ baabi a wɔn da nti na ɛwɔ sɛ menkɔda hɔ. Nti na mekɔda. Na Ɛno yɛ. no adwuma no na moyɛ deɛn? Yɛtwa nsuo wɔ Piota factory hɔ. Nti na mekɔda. Mekɔda a, yɛwɔ baabi a yɛda na baabi a yɛyɛ adwuma ɛbɛn. Nti adeɛ kye a, wowɔ anɔpa a na woasɔre kɔ. Wowɔ awia, wopɔn a na awiafoɔ no nso aba. Nti saa na meyɛ. Nti ɛbɛduru mmerɛ bi, me ne abaayewa baako bɛnya akasakasa wɔ Piota factory mu hɔ. Nti mennim na baabi a mɛkɔ biara nso na wɔn ani sa me. Ntsi me mobɔɔ manager no amanneɛ, na manager no nni hɔ. Ntsi mepue a mekɔ abɔntsen na mihyiaa director no, edwumawura no ankasa wɔ kwan no ɔde, na mesu. Na bosome na wɔma mo sɛn? Na wɔma yɛ ta, mekɔe no deɛ na ɛyɛ 1001, akyiri no deɛ wɔtuu mu kɔɔ 1003. Okay. Ntsi mebɔɔ no a na obisaa me sɛ, na abaayewa adɛn ntsi a wosu? Na mesu, onipa su masi, ɔpɛ so ɔne me nko. Mese me ne no nko, wahold me atwe me sɛ kyinkyin a me ne no nko, ama no abɔ m'asom koraa ma me spɛs ayi. Nti mebɔɔ no amanneɛ na ɔse memmra no office na ɔmkɔfrɛɛ mmaayewa no Wampa baeɛ. wamfa nnyina no. Wa wamfa wamfa annyina no. Mede gyinaa no deɛ. Ahɛn. Nananom ne bɛde tete mo. Ahɛn. Ɛna afei deɛ. Ne Deɛ ne wode gyina no fa kwasi anaa Mede Brakune Techiman bɔtwerɛ. bɔtwerɛ ano de gyina no. Ɛhɛn. M'abusuafoɔ nananom no bɛde tete ho nti wode agyina no. Nti mefiri hɔ kɔɔɛ no ɛna manager no siesie ase nti na meba adwuma. Nti meba adwuma kamakama. Nti adeɛ kyeeɛ no a saa mmerɛ na nipa no so yɛdɔɔso yɛrane shift anɔpa ne awia nti yɛdɔɔso paa. Nti ɛnam sɛ me mekɔɔ hɔ no a director no huu me na me so mehyɛ spɛs nti anytime biaa ɔbɛhu me no ɛnam me spɛs no nti ɔtae hwɛ me. Ɔba na mete machine ho koraa ɔbɛhwɛ me saa mente aseɛ ɛna me deɛ da no megyina hɔ ɔbɛɛ na megyina washroom kwan ano na ɔse mewɔ phone Director no. Director no ankasa na mese aane mewɔ phone na ɔse oo sɛ mewɔ phone deɛ a ɛneɛ memfa me number mma no na mese yoo mate na ɔse wodeɛ wofiri Techiman na ɛneɛ fufuo ne abunabunu na w'ani gye ho na mese aa da koro Ɔbɛfrɛ me na Ama yɛma woakɔyi break bi a, ama no. makɔ akɔdi bi. Ɔbɛkɔ akɔtɔ bi ama me ma madi. Nti ɛno no nkɔmmɔdi deɛ ɛwɔ hɔ a na wɔtɛste tɛste me, me ho te sɛn, me ho yɛ, na wɔde bɛto nsi n'ani gye me ho, na ɔpɛ sɛ ɔne me ntena. Na meka kyerɛ no sɛ o, daabi, ɔyɛ panyini kyɛn me, Me nso mentumi. adwuma yɛ na mebaeɛ. Mentumi ne wo nyɛ dɛn ɛntena m'ani. Na ɔso wabɔ me amaneɛ ne deɛ, ɛyɛ dɛn a mɛsusu ho akyerɛ obi. Ei! Nti sɛ mepɛ o, sɛ mempɛ o, Wobɛpene. ɛyɛ fɔɔso sɛ me ne no ntena. Na ɛnte saa na mesusu ho kyerɛ obi a, ɛnde animguaseɛ bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Home me so Ella tena ase bro fine bra ten minutes why Ella home yee awurade hu nipa mɔbɔ ka akwadaa owie sukuu ɔntra ne kurom ɔkɔ akɔpɛ adwuma yɛ bɛkɔm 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 manager yi ɛde ne ɛde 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 asɛm bɛbrɛ yɛ ɛwɔ water factory hɔ bɛkɔm bɛkɔm ayɛ hɔ nyinaa ɔbɛsɛ yɛ lie Doctor, My yɛnkɔ lady, wate. yo. Na papa ne sɛ, wopɛ o wompɛ o, wanya ase wo pɛ no nko ara deɛ, wo ne obi ba akɔdi nkɔmmɔ nti ɛsɛ sɛ ɔte aseɛ. Mepakyɛw Yɛntie wɛ. Nti ɔkaa saa asɛm no, na ɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ me nso medi ho nkɔmmɔ kyerɛ obi a, ɔbɛku me. Ei! Nti ɛma me nso megye tom. Nti ɛtɔ da a, ɔfrɛ me na mahyia no wɔ office na ɔne me ada no wɔ office hɔ. Ɛtɔ da so a ɔwɔ uncompleted bi a na wɔsi ɔwɔ estate na na wɔsi de ma ahan but ano wɔnsi nwieɛ. Na Ɛyɛ ɔne wo akɔda wɔ abrɔnsan. hɔ? Ɔtumi ne me kɔda wɔ Na ɛhɔ hɔ. no mpa wɔ hɔ? Mpa ni hɔ. Nti Nti na ɔyɛ ɔma me dɛn na. koto hɔ na ɔne me ada. Ei Awurade, nnipa bi redi bɔne o. Akwadaa yi pɛ ɛ kyerɛ sɛ kyerɛ sɛ kyerɛ sɛ. Na ɔde wo akɔkuntunu hɔ. Na ɔne me ada wɔ. A saa no ɔma asɔ daa no mu. Anaa de wo nsa sisi fam. Mede me nsa sisi me kotodwe sei na mabu me mu. Na ɔno no aworɔ ne ho na ɔgyina m'akyi. Na bɔɔto na ɔne wo da. Mpakyɛw. Yo, ɛyɛ. Obenya ɛyi. Medals, atemmuya da no. Ae, Petro de. Mɛdase akɛseɛ no bɛgu ne kɔn mu na ɔde no kasa. Hmm. Nti na akɔ so atoatoa akyɛ nti me ara me boa sika kakra no yɛ m'adwene sɛ mɛbobɔ. Na saa tam no na ɔma wo sika? Wɔne wo deda no na ɔma wo sika? Deɛ ɔ sika a ɔde maa me na mekɔka kyerɛ manager no sɛ mepɛ sika awie na mebobɔ kiosk baabi a mede me ti bɛto nti no menyaa 6000 nti na aka 2000 nti mebɔɔ manager no amanneɛ akyire na ɔno bɛka kyerɛɛ me sɛ ɔno na ɛmaa manager no maa me saa 2000 no sɛ memfa mmobɔ kiosk no nwie nti ɛtɔ da koraa a ɔtae ne me bɛda wɔ kiosk no mu san ka kyerɛ me sɛ na manager bɛn na ɔyɛ crown manager director Director bɛn crown director sei kasa yi. Ɔne me bɛdaa kiosk no mu koraa mprɛ mmienu na mehwɛ a toa na ɛtoatoa so nti deɛ ɛbɛba ne sɛ mɛdwane because meka kyerɛ wɔ bi anaasɛ mesusu ho kyerɛ nti me nso mefaa me ntaale mmiɛnsa pɛ bi firii kiosk no mu ɛna medwane kɔɔɛ nti medwane kɔɔ me nnamfofoɔ bi nkyɛn wɔ Wassa Akuropɔn ɔso wɔyɛ galamsey wɔ hɔ nti mekɔɔ hɔ na ɛwɔ sɛ me nneɛma no so a Deɛ mebrɛɛ nso a menya na ɛwɔ sɛ memmra mɛyɛ dɛn? Mmɛfa. Nti na baabi a kiosk no si no na nnipa korɔ no sɛ wɔrebɛsi dan wɔ hɔ nti no yɛmpagya. Me nso mede nkurɔfoɔ bebree kɔ adwuma mu hɔ nti na baako a me nso mepɛ n'asɛm. Mekɔ na mede me safoa ma no sɛ ɛyɛ a ɔnkɔda hɔ. Because woda factory hɔ koraa no a ɛyɛ a na wonnya asomdwoeɛ. Nti ɔkɔda hɔ ma me. Nti akyire no na ɔbɛka kyerɛ me sɛ wɔn nso wɔmpagya. Nti wɔbɛpagya kiosk no de akɔ factory hɔ na mese yoo mate. Me deɛ, sɛ meba koraa a, memmɛyɛ adwuma bio. Me nneɛma na mɛba abɛfa, na sɛ wopɛ kiosk no a, matɔn ama wo, anaa kakra a wo nso wobɛnya ama me a, mɛtumi asesa me nneɛma de aba Techiman no, na me nso masesa na mekɔ me kurom. Na ɔse, Yoo, wate. Nti me mekɔeɛ no, na. Meyɛɛ m'adwene sɛ mekɔ akɔsua adwuma. Nti ɛhɔ na mefrɛɛ manager no ka kyerɛɛ no sɛ kiosk no a ɔmaa me bobɔe na mede me sika yɛ 6000 but ɔno no kyɛɛ me 2000. Nti ɛnam saa ho nti no nka wɔmfa ne 6000 no a me mebobɔeɛ no na ɔmfa mma workers no bi nna mu na ɔmma me 6000 na memmɛsɛ. Ɔka kyerɛ manager no ka kyerɛɛ me sɛ wakra nneɛma ama wɔn de reba a wɔde rebɛyɛ adwuma wɔ Piota factory nti no wɔnni sika sesie a. Na mese sɛ obi ba sɛ ɔretɔ a mɛtumi atɔn ama no na ɔse aane. Sɛ obi ba ho deɛ a, mɛtumi atɔn ama no. Ɛna mese yoo mate. Nti adidi mu ara na wohwɛ a, mennim deɛ ɛbɔɔ director no amaneɛ sɛ mepɛ sɛ memmra mmɛfa me nneɛma. Na ɔno no ka kyerɛɛ me sɛ, ɔfrɛɛ me na ɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛ meba deɛ a, ɛne ɔno no bɛtɔ kiosk no na wama me 10,000. Ɛyɛ papa yi a ɔno ɔtwe Papa no ankasa bɛtɔ na wama me 10,000. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, me mebobɔɔ no 6,000 nti 10,000 no deɛ ɛdɔɔso nti wo deɛ fa me 6,000 ma me. Na wode manager no 2000 ama no na nsesa na ɛbɛka no wayɛ den wafa nti mebɛduru mefiri me kurom hɔ bɛduru nkran hɔ no ɛna ɔfrɛ me na mese maba na ɔka kyerɛ me sɛ menkɔhyia no ɛwɔ hanom sei na memɛgye sika no nti mekɔɔyɛ ɛkɔhyiaa no mekɔhyiaa no no ɔwie no ɔso ɔkɔtɔ aduane ayɛ den ama madi nti ɔde me kɔɔ restaurant bi a ɛyɛ restaurant ne hotel bi a ɛfrɛ no 123 guest house ɛno so wɔ nkran hɔ ara bi Estate bi wɔ hɔ a yɛfrɛ hɔ 123 Hotel sɛ guest house. So ɔtɔ aduane no wieɛ no, wohwɛ a ɔtae de ma kɔ nti wɔn nim no wɔ hɔ. Nti owie na medeɛ mekaa sɛ mepɛ baabi ayɛ dɛ ma ne kum because ɔno no pie kɔ gyaa matena hɔ a wɔmma. Nti dan no a mekɔ dan no medeɛ menim sɛ ebia na watua ka dada anaa biribi saa menim. Medwane koraa gya ne dan no mu. Nti ɔ me mekɔɛ no Thursday ɛna me mekɔ daa dan mu hɔ. Nti mekɔdaa no ɔno no kɔɔeɛ, mafrɛ no saa so no wɔmfa. Nti ɛyɛ kakra na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ na ɔde aduane baeɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ ansa na yɛbɛdidi no yɛmmɔ tokuro no nto hɔ dada ansa na yɛadidi. Ɛna mebisaa no sɛ ɛdeɛn tokuro? Na ɔse gye sɛ ɔne me da ansa na wama me sika no. Na ɔwie koraa no a ɔbɛsan nso ahan dan ama me, ama me sika mpo ama masan asua adwuma apɛ dwetire bi de ama me. Me nso ɛnam hu dada no a na wadi kan abɔ me no, ɛno no akyi no koraa no, me meka kyerɛɛ no sɛ, deɛ ɔde ɔde yɛ me yi na mesusu ho kyerɛ obi. Ɔka kyerɛ me sɛ mesusu ho kyerɛ obi koraa na menni evidence biara a ɛkyerɛ sɛ wɔyɛ me saa. Asɛm a ɔka kyerɛ wo no. Asɛm a ɔka kyerɛ me no no. No wonder wɔn rekɔdo rekɔdo wɔn no o. Me nso mede adwene to me tirim saa dɛn, nso mede me phone no bɛ rekɔdo no. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛduru baabi a me nso menya evidence a me nso mede bɛyɛ dɛn, ɛbɛtwitwa me ho. Enti wɔne me da wie a, ɔkɔ washroom na sɛ ɔɔba a, na mede phone no akyire no akyerɛ no so, but wɔn deɛ wɔnim, na ɛtwa no. Ebi wɔ hɔ a ɔtua me nofo ano no wɔnom na wada, na metwa no. Ebi nso wɔ hɔ a, wo ne no da wie, ɔne wo da wie a, gye sɛ wode duster, ayi, towel bɔ nsuo pepa ne bɛrima ho nti ɛkita me no so, na metwa no. Nti metwitwaa mako mako bɛyɛ nine, ɛdɔɔso paa yie. Nti yɛtenaa hotel hɔ, ɔde me tenaa hɔ bɛyɛ one week. Nti one week no akyi na mepɛ sɛ menkɔ. Nti mesesaa me nneɛma yɛɛ sɛ merepie. Nso aberɛ a na bɔ a wɔhyɛɛ me no deɛ, ten pesewas koraa no, Ɔmfa mma wo. na Ɛno ara ne wɔmmaa sɛ me ɔne wo bi. dedaa. Nti Ao, Awurade. mebaeɛ no na meka kyerɛɛ hotel foɔ no sɛ mepɛ sɛ menkɔ. Na wɔn nso wɔn deɛ wɔntumi mma me kwan ma menkɔ, gye sɛ wɔbɔ no amaneɛ ansa. Okay. Ɛna wɔfrɛɛ wɔn, na mennim deɛ ɔde yɛɛ wɔn na ɔtuaa wɔn ka, na wɔkaa sɛ mɛtumi akɔ. Nti wɔn kaa sɛ mɛtumi akɔ no, me me pue duru abɔntene a, me me number no deɛ wɔablɔke no a mefrɛ a ɛmma. Na kyerɛ sɛ naawɔtwe a ɔno kɔtena ɔno kɔ deda. Free one cedi ten pesewas. Ei Awurade, Awurade. Ten pesewas atokuro da mu, ebi nim. Ɛna me deɛ mebɛsene kɔɔ me kurom. Evidence no wɔ hɔ. Evidence no wɔ hɔ na ɔno no maa polisifoɔ bɛkyee me saa dan a ɔse me blackmaili no ɛnam videos no a metwitwaa no no. Ah, wo deɛ bɔbɔ kɛkɛ asɛm no bra. Eti apolisifoɔ no adelete. Apolisifoɔ no deɛ agye me phone no koraa so wɔn mfa ma me. Gye sɛ wɔn yɛ deɛ wɔn yɛ wie ansa. Yɛbɛhunu baabi yɛbɛfiri aba. Nti. Na adɛ na sɛ adɛ sɛ nyɛ ne nyinaa na akɔdi wɔn hɔ. Deɛ ɛwɔ hɔ no yɛn ebi wɔ yɛn so yɛ hɔ. Nti. Ɛyɛɛ saa no na me meyɛɛ dɛn? Mekɔeɛ. Nti mekɔeɛ no, bosome so, mammu me nsa. Ɛna mefrɛɛ me papa, mefrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ, Agya, ɛndeɛ no wablɔke me nti gye sɛ metwerɛ wɔ WhatsApp. Metwerɛ de sɛndee no sɛ deɛ woduaeɛ no nti bɛte na kɔdi. Ɔka kyerɛɛ me sɛ wɔno no deɛ wɔnni ten pesewas koraa de ma me na me meyɛ hiani mmɔborɔwa a ɔno no faa me so ɔne me deda na wɔno no ara awisu me awie ato me atwene. Saa na ɔka kyerɛɛ wo? Aane. Wawisu me na wadampo me. Nti baabi a me mepɛ bia memfa nkɔ. Na menim na video no so me me post de ma obi anaa mede kyerɛ obi a ɔbɛma apolisifoɔ abɛkye me na wɔn de me ato me nkwa nna nyinaa. Na me wawisu me ato me atwene na wɔmfa me nyɛ hwee na me metwɛ koraa nyɛ twɛ a sɛbi yɛde tua ka. Asɛm a ɔwɔ yere. Me me deɛ mekɔɔ hɔ deɛ na according to workers no wɔn se ne yere panyin deɛ ɔne no agyae na ne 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 dan a odii kan sie no ma yɛgye ama ne yere panyin nti ɔwɔ aburokyire nti me ankasa deɛ wɔn ma neɛ sɛ wɔwɔ yere nti police station hɔ na wɔbɛkyerɛ sɛ wɔwɔ yere wɔ mma nti apolisifoɔ no sɛ ne yere no koraa te sɛ sei na wakɔfa aba a ɛde nsɛm bebree ba na ne yere no yɛ nkranni nti me koraa meyɛ m'adwene sɛ sɛ ɔmo gyaa me nya nneɛma nso mɛkɔ ne yere fie akɔbɔ no amaneɛ sɛ dwuma a ne kunu ɛde apolisifoɔ no san ka kyerɛ me sɛ sɛ me mekɔ hɔ koraa na sɛ papa no pira me a ɔmo ɔmo nni hwee fa ho. Ɛyɛ dɛn na asɛm no kɔpue po ɛkɔduru police station? Nti me mekɔduruiɛ na mehuu sɛ mafa afuro na mebɔɔ no amaneɛ no, na ɔno no didii me saa atɛm no, me nso mede yaw ne aniberɛ ɛna me nso mede ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ wanyɛ deɛ a, me nso mede video no bɛto abɔnten anaa mɛsɛnde ama adwumayɛfoɔ no bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a anka ɔno nso koraa no bɛhu me mmɔbɔ kakra a, ɔbɛboa me mpo. Ɔka kyerɛɛ me sɛ mepɛ a memfa nto. Na ɔbɛma apolisifoɔ abɛkye me. Nti me nso me sɛndee video no maa manager no a na ɔwɔ adwuma mu hɔ no. Ɛfrɛɛ manager no bɔɔ no amaneɛ sɛ onipa sei ne sei na ɔde ayɛ me. Video so nie. Saa. Ɛna manager no nso ka kyerɛɛ me sɛ deɛ papa no ayɛ no yɛ nipa bɔnesɛm. Yɛn nyinaa yɛfa nkwadaa mmaa a yɛayɛ no yie. Na sɛ wɔn deɛ bɛfa akwadaa baeɛ anaa wobɛtoto no ase na ne no akɔhyɛ baabi ada, wowie a ten pesewas koraa woamma no bi, san didi no atɛm ka ho a, papa no abɔ ɔno manager no amaneɛ sɛ wɔbɛma apolisifoɔ abɛkye me. Nti manager no ka kyerɛɛ me sɛ ɛyɛ a menhwɛ me ho yie, sɛ obi frɛ me koraa na sɛ mennim no a, mma memfa. Na medaa no ase sɛ mate. Nti ɛno no akyi no, ɔsan nso wɔ abaayewa bi a ɔsan ne no te wɔ adwuma mu hɔ. Ɔno nso ne mpena no no. Ɔno nso ne mpena no no. Nti wɔne no atena akyɛ ama no diberɛ a abaayewa no deɛ firi fie ba a, ɔba a ɔte akonnwa mu, ɔnyɛ adwuma biara, bosome yɛbɛtua ne ka, ahan dan ama no, de no kɔ university, nti ɔno deɛ ne ho tɔ no. Me nso mepaa abaayewa no number frɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ wo na wobɛn no nti tu no fo na ka kyerɛ no sɛ deɛ ɔreyɛ no ɛnyɛ because woyɛ ɔbaa te sɛ me. Ɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ mese mewɔ papa no video na sɛ mede to abɔnten a, ɔbɛma papa no ahwehwɛ me kwan biara so akye me atom. Nti na deɛ ɔmo yɛ no nti ɛno ano na me nso me sɛndii video no bi de maa ɔbaa no na me sɛndii bi san de maa manager no. Mete wɔ sɛ kuropɔn hɔ ara menkaa bi nhyɛɛ mu na ano Kwasiada which is on the first mehwɛ yɛ CID foɔ mmienu ɛna gyina me so a wɔn baeɛ koraa menhyɛ hwee ntoma sei na ɛbɔ me so adan a wɔn firi Kumasi na ɛbaeɛ na papa no na ɛsomaa wɔn sɛ wɔn bɛkye me fa me nkɔtum na adeɛ me me blackmail no so wɔn ma me sika na me sɛ nkwasi abu ɛya Because wo hyɛɛ me bɔ sɛ wobɛyɛ sei sei ama me. Wowie na me deda by heart by heart. Masan afa afuro mabɔ wo amaneɛ. Ɛno no akyi no, still deɛ wogyina na wogyina sɛ yɛmmɛkye me a, ɛneɛ monkye me mfa me nkɔ. Mode me kɔduru ne yɛka wie a, me nso me bɔhyɛ a ɔhyɛɛ me anaa nyinsɛn a ɔno nso hyɛɛ me no, ɔno nso so bɛtua so ka. Nti me deɛ me ne wɔn antwe na me ne wɔn te. Because meyɛ baa, wɔde handcuff guu me nsa fiti Wasa Kuropɔn to Nkran de me kɔtoo cells. De me kɔtoo cells. De me kɔtoo cells ma adeɛ kyeeɛ. Na m'ataale. Duabɔ mpɛ wiase da. Duabɔ. Na wei ɔtoɔ no ɛyɛ ɛyɛ o. Yɛde nsuo ne ɛyɛ abosom na yɛde atete no o. Enti no wafrɛfrɛ. Fa Kwasi Abura kraka bue Takyi ma bɔ kyerewa na ɔde abɔ ne tadua na wabɔ odua kum sɛ nyɛ nyame na ɛbɛsɔ akora yi akoma mu a because ɛya ne obi ba deda basa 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 asan akeka asɛm a ɛya In the name sɛ wo wɔ sika yo ka sɛ. Enti wɔbɛkyee me de me kɔduruu hɔ no, ma me kɔdaa cells, m'ataale a ɛhyɛ me yɛ baako, me mpaboa ne me kyɛ ka ho, biribiara baako. Nti me drawers no ara na mede bɛdwale. According to wɔn a wɔkɔto wɔn koraa, gye sɛ wotua sika wɔma wɔn. Me nso meba mamfa ten pesos koraa amma a mede bɛtua sika koraa ma wɔn, yɛbɛma wo baabi ada wɔ cell hɔ. Nti adeɛ kyeeɛ, papa no anim nie. Siadini no a ɔbɛkyee me na lady baako ka ho. Mehuu papa no na mese agya, ɛwɔ mu sɛ me postuu picture no de to abɔnten, year a wo so wode hyɛɛ me no, me sɛnde maa nkurɔfoɔ no wɔ adwuma mu hɔ. Ɛnam me year no nti ɛna me so mede yɛɛ deɛ meyɛɛyɛ no. Na ɛnyɛ me boapayɔ sɛ mɛtam obi adagya sɛ me so mede kɔma obi sɛ obi nhwɛ because year a wayɛ dɛn, ɛɛya. Sɛ wode woama wɔn abɛkye me a, wo deɛ mesrɛ wo. Twa so na yɛnkɔka no fie bɔkɔɔ na ɛmfa asomdwoeɛ mmra. Ɔso ɔno deɛ mede akɔto abɔnten, kwan bi a ɔbɛfa so a ɔbɛma madam biara no, ɔbɛma madam. Seesei ɔmo maa wo bail kosii sɛn? Ɔmo maa me bail, ɔmo kyee me Saturday, eh, Sunday anwummerɛ a, ti Tuesday anɔpa no, eh, Monday anwummere mekaa sɛ menyem na wɔn nnye nni sɛ menyem nti wɔn ankasa sɔɔ me nsa de me kɔɔ police station Apolisifoɔ hɔ no de ara asɛm no baeɛ aane no, wonim wɔn din? hospital ba CID ni no pɛ na menim ne Yɛfrɛ din sɛn? ɔse sɛ yɛfrɛ no Kennedy bibi bibi. Ɛhe police station na wɔn de wo kɔɔe? Accra no borɔno bɛɛ so? Accra Central. Yo, wo deɛ kasa. Nti adeɛ kyeeɛ a ɛduru na mebu nkotodwe paa na kyɛ wɔse da nti wɔn kɔyɛɛ test no baeɛ no deɛ wɔn huu sɛ menyem no deɛ na asɛ ateetee ne adwoodwoo no nti wɔn ankasa bisaa me sɛ mɛdi deɛn na mese o mɛdi ɛmo na wɔn kɔtɔ baeɛ ɛnneɛ ɛsi kora si so meka sɛ awɔ de me a na wɔn adum no meka sɛ me bo fono me a na wɔn di mirika na wɔn atam pɔlɛten nti adeɛ kyee Tuesday na papa no baeɛ na CID ne papa no kɔ abɔnten Ɔkekeka nsɛm bi kyerɛɛ no ara, still na handcuff no, saa da no koraa a wɔn test me huu sɛ menyem no, wɔn san de handcuff no guu me nsa ma me san kɔdaa mu biem. Nti menim sɛ menyem koraa no mpo, mahu sɛ papa no koraa san adi me awu sei no koraa, nka mobɛtwitwa koraa agye me. Nso still wɔn san de guu me nsa ma me san kɔdaa mu biem. Adeɛ kyeeɛ ɛna ɔne no kɔgyina abɔnten, keka nsɛm bi kyerɛɛ no ara na papa no ankasa baa me hɔ, Emmanuela, Ɛɛ, sɛ memma wo bail, wobɛnya obi ama no ama wo bail. Ɛna mese, medeɛ mekɔfa obi wɔ he? Wo ba, me nko ara na abɛkyee me, nti menni obi a ɔbɛma me bail. Nti menni obi. Ɛna apolisifoɔ no ankasa, ɛɛ, wonni adamfoɔ bi wɔ ha, wonni wei wɔ ha? Ɛna mese, oo, gye sɛ ebia me m'adamfo bi a mekɔɔ sukuu wɔ Berekum, menim no senior high, ɔno no so ɔwɔ Nkran ha, gye sɛ mefrɛ. Ɛna mefrɛɛ na ɔne ne nnamfofoɔ bɛmaa me bail. Me fon no so deɛ wɔgyeeɛ. Meka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ Wɔahu sɛ menyem no deɛ, ɛnneɛ wɔn papa no so nhwɛ me kɔpem sɛ mɛwo. Wɔka kyerɛɛ me sɛ papa no nni one cedi koraa no a Wɔde bɛma wo. Papa no se wɔno no nni one cedi koraa a wɔde bɛma me, na me me ankasa me menhwɛ me ho nwo na menyɛ DNA yɛ ne ba a, ɔbɛtua me ka. Ɔbɛtua akakulati ka biara a mabɔ. Asɛm a papa no ka no. Papa no ka kyerɛɛ me, na ɔka kyerɛɛ me sɛ obi mefiri ha fie a, mede wɔn bɛkɔ Sompa. Wɔka kyerɛɛ me sɛ maame no koraa a ɔwɔ Sompa no, wɔn koraa wɔpɛ no akye no. Nti me me paa. Me ɔmo pɛ me ma Aane, nti me me paa. Polisi ni korɔ no. Aane. Ɔntumi nka saa, ɔnkaa saa. Me me paa, me nfa nkɔ. Nka nkyɛn nkra mede bɛma no nkra hɔ no. Obedwale fa 80 years. Me me paa. Adwuma no korɔ obegya. Me me paa, me nfa nkɔ na yɛbɛkye no. Yoo. Ɛna wɔn kaa sɛ yɛ den ɛkyerɛɛ me. Nti wɔn bobɔ bobɔ me ho bebree, wɔn de me bɛkɔ kɔɔto. Wɔn huu sɛ menyem no deɛ, kɔɔto no nsɛnsɛm no deɛ koraa deɛ wɔn ankɔ, wɔn anka biom. Nti Tuesday no me nnamfofoɔ no maa me bail. Ɛna me se na wɔn ama me bail no, menyɛ nkran ha, memfi ha, menkɔda he? Ɛdeɛn na menni? Wɔka kyerɛɛ me sɛ ɛno deɛ wɔnnim. Nti sɛ papa no sɛ wo na kɔyɛ DNA. Me ankasa menhwɛ me ho nwo nyɛ DNA na ɛyɛ ne ba a. Ɔbɛba ɔbɛbɔ ɔbɛtua ho ka. Aane ka bi a mabɔ biara ɔbɛtua. Saa na ɛbɛsi. Nti sɛ wobɛte aseɛ wobɛte aseɛ a hwɛ wo ho wo. Wowo a yɛn a yɛn yɛbɛyɛ DNA no ama wo. Yɛn a me a mɛfa ho ka. Sɛ woka no wonim sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ papa no na ɛne wo nyem deɛ a Takyiman na me mete. Enti no megyina w'akyi. Sɛ papa na ne wo nyem deɛ a, wo deɛ keep wo nyinsɛn. Nyame nti na yɛ nwo. Na wo wo ne ɛkɔyɛ DNA ne sɛ dwam na ɛyɛ ne ba a, ɛna ɔbɛhunu sɛ mmra ɛwɔ ɔman no mu. Wo deɛ tena ase. Mister Champɔ brɛ mu. Mister Champɔ so wobɔdua mu. Hello. Hello. Paapa ma hɛ. Hello. Ɛgya Boateng ma ha o. Yeah. Na ɛte sɛn? Wɔn na ɛkasa yi. Yɛfrɛ me Ɔhene Ni, mekasa firi Sompa TV so. Wokasa firi? Kumase Sompa TV so, mpakyɛ Mr. Boateng ni. Sompa TV. Pakyɛ ae. Ɛha mi tie. Mepaakyɛw deɛ edi kan, Mister Boateng nie. Aane. Yoo paapa wei deɛ wiɛ wo nua baa me frɛ wo a ɛnyɛ bɔne. Abaayewa bi a yɛfrɛ no Emmanuella Benewaa ɛna wɔka. Why dɛn? Paakyɛw wonim abaayewa a yɛfrɛ no Benewaa Emmanuella? Am I live on TV or something? Agya Boateng. Mebisa wo asɛm. Me nso me mente deɛ woka na ɛdeɛ na wobisa me. Wose sɛn? Mese wonim abaayewa a yɛfrɛ no Benewa Emmanuela. Ai menim no. Ɔde asɛm bi too so na menyi nni ɛna mebusa sɛ ɔka asɛm bi akyerɛ yɛn. Mepatwo bebree turubu kasa kasa. Bɔkɔ akra me nti na woka no papa. Yo mepaakyɛw ɛne anya abotrɛ me se. Ma me nyina yie baabi a mo noise dɔ ma me sorry a. Mate mate gyina yie paapa boaten gyina yie. Sompa tii ɛwɔ Kumasi right. Mepaakyɛw a Mr. Boaten ɛ wo sere ɔ. Hi better hi better kasa. Ɛgya Boaten mepaakyɛw me ba baayewa bi a ofiri Tachima a yɛfrɛ no Benewa Emanuela. Abaayewa fɛfɛɛfɛ tenten kama. Na wɔde n'asɛm bi abɛto n'anim. Ɔse wama yɛakye no atom. Na ɛm sɛ kwan a ɔfaa so maa yɛkyee no no anyɛ ne dɛ. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛyɛ me sɛ munya nkitahodie kakra, ɔyɛ adult, wo nso woyɛ panin, nti ɛyɛ me sɛ wei no mo mmienu na motena mote aseɛ sɛ mobɛhyehyɛ hɔ. But nyinsɛn apue mu, ɔse wo se wonhwɛ no. Akate no, san frɛ no. Nkɔmmɔ no a ɛba no nyɛ ndɛ. Frɛ no. Ebi a ɔno nso frɛ yɛn. Mr. Champa ɔde ɛtete ho bla na wɔn nkɔ so amfrɛ no. Hello. Nana Boateng. Eh, number ne drop yɛ me trust me frɛ back. Kafra nana, yee me nua bɛrima. Akora ne sɛ. Yes, madam. Akora ne sɛ wafa afuro wo se wo nhwɛ no. Na ɔno anwo na ɔnkɔyɛ Ah. DNA. Na me se wadaworoma. Nokorɛ bi wɔ. Madam, madam. I have a case with her ɛwɔ Accra Central Police Station. Aha. Eti ma no ma wo details no of what is happening. Me pa wadaworoma me tie o. Why me pa kyɛw? Yo. Me de ne kɔ me me ne ne bɛkɔ court. Saa. Wɔde wɔtwitwa me photo. Waka kyerɛ me sɛ wafe me me former worker. Waka kyerɛ me sɛ wafe me. Woba me hɔ. Wɔbɛtwitwa me photo ɛde akɔtoto internet so a mekɔ te da so. Ao. Makye no, yɛakye no, wɔ bail bisa no. Me Me ne ne kyɛw. anyem wɔ hefa na mete hwɛ no. Obi a ɔne boyfriend ti eko. Ɛ wopɛ dɛn? Me pa kyɛw o. Wohwɛ me Na anaa? obi sɛ wafe wo na agya Boateng ɔba wo hɔ a, ɔbaeɛ no na woda naked. Na Wɔyɛ dɛn madam, twitwa wo adɛn nti na naked wayi pictures? me watwa watwa m'adagya ɛ adɛn nti na watwa m'adagya de aba public? Ɛno deɛ wanyɛ ade na deɛ mente aseɛ ne sɛ wo se ɔbɛsraa wo wɔbaeɛ no na woda naked na ɔtwitwae anaa wo ne ne dae na saa adeɛ no pie mu. Ɛyɛ dɛ anyima sa na ɔbaa baa no kora dɛ nyɛ no na ɛno nyɛ problem me ne na nyim o me ne nyim o ɛno nyɛ problem. Ɛyi sɛ ɛɛ mi bo ɛnyɛ mi bo ɔwo a ebehu sɛ who is the father of the child so ɛnyɛ nyɛ nyɛ problem no. Enti sɛ But sɛ ɛgye wo na no ɔde ato abɔnten ama m'adwumayɛfoɔ ne amanfoɔ ahu no ɛnna ni problem. Yo ɛno no ma agya Boateng mate aseɛ na obi a wo ne ne nni hwee yɛ no ɛyɛ dɛn na ɔtumi bɛtwa wo Meka naked sɛ menni photo? hwee o menni hwee aka me ne no ada. Ahaa na ɛwɔ girlfriend. I don't know how to call it but me ne no ada ɛdeɛ ntwa so. Meka sɛ me ne no ae. Enti seesei no, wo wo w'adwene mu no, wosusu sɛ nyinsɛn no ɛnyɛ wo a meboa? Mpacho mente ne yie. Wo wo wosusu sɛ nyinsɛn no a ɔnyem no ɛnyɛ wo dea ɔn? Oh come on. Me mɛtumi ahwɛ ɔbaa. Yes. Mɛtumi ahwɛ mmaa ten. Saa. Ɔnyem ansa na ɔba me hɔ. Enti ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnyem na me sɛnding no video bi ɔbɛtu kora de akyerɛ wo. Meka kyerɛ no sɛ ɔnyem ɔwo a mɛyɛ DNA. Aha. Yeah. Na mehwɛ no sɛ mehwɛ no ɔkwan bɛn so meyɛ dɛn? Ɔnyɛ me werɛ ɔnyɛ me hwee me ne no ada matua ne ka ɔbɛgyina hɔ sɛ meyɛ ne dɛn? Wotuaa ne ka? Oh. Mepatwɔ Mr. Boateng wo maa ne sɛe? Madam yɛ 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 phone so mesrɛ wa. Oh dabi dabi sɛ wosi watua ne ka. Watua ne ka sɛ bi ɔno ɔte hɔ no mi nsuo no. Madam me ma police for me ma cyber crime unit. Efi Accra ɛkɔ tetɛ no one week ɛwɔ baabi a na ɔwɔ no menim ne din. Wasɛ kuropɔn. Ɛhɛn ɛkɔ tetɛ no ansa na ɔmo nya n'akye no ɛde na ɔbaeɛ no ɔnka kyerɛ policefoɔ no nea ɔbɛka kyerɛ mo no. Waka ne nyinaa. Waka ne nyinaa ɔse woka kyerɛ ne sɛ wobɛma ne sika ayɛ adwuma wode ne kɔtena hotel one week ɛne ne dedaa ya wowie na wosɛnde ne message sɛ sɛbe agyapadeɛ ekura no no. Nsɛm no nkurɔfoɔ de ba mo hɔ na ɛntorɔ saa. Wɔse wo ne ne da wie na aka kyerɛ ne sɛ. Nsɛm no nkurɔfoɔ de ba mo hɔ na ɛntorɔ saa. Daabi ɔno na wabɛka yɛnka sɛ yɛ nokorɛ. Bisa ne sɛ bisa ne sɛ Dɛn na dɛn nti na ɔbaa ha? Ɔbaa no ɔbɛyɛ dɛn? Wɔse ɔbaa nkran sɛ ɔbɛfa ne nneɛma ɛna wo invite ne sɛ ɔmmra oh. ɛna ɔbaayɛ. Na ɔba nkran bɛfa ne nneɛma meyɛ dɛ na mehu sɛ ɔba nkran. Woba nkran bɛfa wo sisi a nneɛma ɔka na bɛfa a mehu sɛ woba nkran. Fine, wɔse wɔne wo deɛ mfa ne sɛ. Kumasi kaa ɛba nkran bebrebe yi. Oh madam, nipa kyɛw o. Mr. Boateng. Yes. Nana Boateng. Yes, yeah. Nana. Yeah. Yɛmfa yɛmfa ne sɛ. Yeah. Waba Nkran, ɔse mo kɔɔ hotel, wodi ɔdii na wo ne no di naawɔtwe, na so wobɛma ne Na hotel naawɔtwe o, bosome o, afe o, ɛna ɛyɛ dɛn? Ɔse wo promise no sɛ ɔyɛ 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 adult. Yes. And whatever we did was agreed between the two of us. Mete aseɛ, but ɔse woka kyerɛ no sɛ wobɛma ne sika de akɔyɛ adwuma, woamma no, wowie. Menka nkyerɛ no saa da, ɔma any small evidence, me ne no chatteeɛ. Efi last year ɔka sɛ ɔba me hɔ August mama no ama September mama no ama October mama no ama November December January around around 18th ɛna ɔka kyerɛ me sɛ megyina ayi ɛɛ Kumasi baabi ɔbɔ ne din na mema no 1000 na ɔba kra na ɔbɛhu me na mesɛne no 1000 cedis ɛna ɔbaa me hɔ ɔbaa na mene dae Nti deɛ na ɛkɔ so a eh, what is the problem? Ɔnyi mu a ɔnwo ɔwo ebe DNA. Wɔse woka kyerɛ ne sɛ n'agyapadeɛ ekura no ne nyɛ agyapadeɛ a ɛsɛ yɛbɔ ho ka eti wa use no wad ɔse wo se n'agyapadeɛ ɛbɔ n'ahan mu no ɛnyɛ agyapadeɛ a. Oh madam wei wei ah don't go down low please you are going to you I don't like it. Wɔno n'asɛm a ɔka no no Mr. Boateng n'asɛm a ɔka. Ah na asɛm wei asɛm a yɛkyerɛ wɔ ɔtumi sɛ ɔde m'adagya akɔto public. It's out of that we were anger and stuff. Nti dɛn na ɔkeka nyɛ no na ɛte bɛgya yɛ dɛ. Eti sɛ sɛ kye no a mokyee no no asɛm no yɛtwa so anaasɛ ayɛ dɛ yi. Madam, yɛtwa so. Oh, Allah kubado. Mebusa o sɛ moatwa so anaa asɛm no still ayɛ pɛnde a mobɛkɔ ho kɔɔto. Me twa so nyɛ twa so kosi ɛna gye sɛ me mogya twa toɔ so ɔwo a ɛbɛhwɛ akwadaa sɛ akwadaa hwɛ deɛ ɛbɛhwɛ no eti sɛ sɛ no wo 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 point ne sɛ wɔnwo ne yɛnyɛ DNA nyɛ saa yes ɔka sɛ ɔnyem no no na meka kyerɛ no me ne ne chat nyinaa wɔ ha wohwɛ po a mɛtumi afo ade ne nyinaa ne madagya ɔde ama ne m'adwumayɛfoɔ kyɛ sɛ m'anim gu agu ase na mede kyɛ no berɛ ma berɛ ka sɛ gyina mehyɛ me kɔ ahoma ao kafra Ah! Sɛ madi Wodi ma de gya me kɔ titia so paa ne me workers more than 200 people. Obiara hwɛ. Hwɛ, madam saa girl no. Hmm. Workers. Ɔsɔ onyim ɔnwo ɛ, ɔnyim abɛtena no ɔyɛ dɛn? Ɔba ne wɔn ma di no. Workers ni nyinaa hwɛ wade gya no. Hold on, hold on, hold on. Ɔba na mene na ɔba na mene da no akra no. Na Mr. Boateng workers ni nyinaa wɔn wɔn ahwɛ wade gya no. Bɔjɔ se. Wɔn workers ni nyinaa ahwɛ wade gya no anaa? Bisa no sɛ menim sɛ ɔwɔ a bisa no. Sɛ ɔwɔ a bisa no. Menim sɛ ɔwɔ deɛ a bisa no. Wɔwɔ ha, wɔte ha. Ɛ bisa no. Nifa hwɛ mene ne wo mɛ mɛkyi akwadaa no de no akɔto. Sɛ ɔse mene ne nanyem a ɛnyɛ problem ɔwo sɛ wom mɛkyi akwadaa no de no akɔto. Nifa nkyɛ ne da. Eti seesei no, Mr. Boateng, akwadaa no ɔnwo wɔwo a ne ayɛ. Ne phone no, ne phone ne kita no anaa? Ne phone ne kita no. Ɔsi polisifoɔ no agye wɔn anfa ama no. Because wɔn fa ma no yɛ evidence wɔ so. Me si madam nkɔmɔ a me ne di yɛ no, ɛwɔ so wei ɛnyɛ deɛ a ɛte sɛ anaa secret. Police foɔ wɔn yɛ aban nipa wɔn nyini yɛ sɛ obi nya ne hwee na wɔn akye no. Saa. Na me ne obi anyem de akɔkye onipa no. Wɔn sɛ ɛnyɛ obi ne obi anyem de akɔkye no. Daabi. Woka kyerɛ me sɛ ɔne me nyima no ma prepare sɛ ɔmokɔkye no. Eti Mr. Boateng, wo se wɔnwo, wɔwo a ɛbɛyɛ DNA, nyɛ saa? Yes. Na ɛde aduane na ɔbɛdi a ɔde bɛnye, ɔbɛwo sɛ ɛsɛ wohwɛ no. I don't know. Bisa no. Sɛ ɛsɛ wohwɛ no kɔpem time ɔbɛwo o. Apoe. Hey. Menim menim yɛ di sika yɛ. Saa. Wɔde ma dagya na abɔnten nipa bi sika ma akɔtɔ aduane ni. Ada ɔno ɔno ne nsa de ade sika gu n'akyi. Na ɛsɛ Handcuff gu ne nsa wɔ n'akyi. So ɔwo na ɔtumi nyɛ adwuma. Wɔwo ne yɛyɛ DNA na akora ne so yɛ wo ba a wobɛyɛ dɛn? Of course, mɛgye no. I will be very happy. Na, but the mother will still deal with her. Ɛka no a wabɔ a ɔde bɛhwɛ ne ho ne nyinaa so ɛ. Na wo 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 woyɛ prostitution woyɛ prostitution na ɔnyem a ɛkɔ kyerɛ nipa sɛ menyem. Woyɛ dɛn a? Wokɔ prostitution na ɔnyem a ɛkɔbɔ ma no. Na de wɔyɛ prostitution. Na dɛn na ɔyɛ no? Wo ne bɛrima na te, me kura na menim kura ne bɛrima na te. Na waba na me no ada wagye me. Hey, Mr. Boateng, to bo ase o. Na eh, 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 awerɛ ho kakra o. Madam, me ne nipa bɔne ni o. Me me wɔ hɔ. Sɛbi Mr. Mewɔ Boateng, nkurɔfoɔ. obi a Me woyɛ mewɔ adwuma nkurɔfoɔ kɛseɛ mma sei mewɔ deɛ, nipa hu. Mewɔ nipa nipa hu hu a koraa wɔnyɛ ne wobɛtumi mogya. aboa no, na sɛdeɛ Tie ɔkeka sɛ tie wo ne ne madam Pacho kɔdeda tie madam Pacho tie uncompleted madam building mu Pacho ne tie adeɛ. madam Pacho tie. Metie. Mewɔ nipa hunu pa. Wɔn nyɛ m'abusua me meyɛ Asanteni obi wɔ hɔ nom ɔyɛ Kroboni, Ayigbeni, Nkrani me ne wɔn wɔ baabiara nti me boa wɔn free. Ɛnɛ ɛnyɛ obi a sɛbi me ne wada. Ɔte ma bɛnta akɔtɔ abɔnten wɔde bi akyerɛ o. Ɔde akyerɛ o. Daabi daabi ɔmfa biribi ankyerɛ. Me ma bɛgya ɔde akɔtɔ abɔnten sɛ me ma ɔfɔ so 7,000 ɛnyɛ saa na sɛ no ka me ne daa no me ne daa no 4 days ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyɛ 4 days. 4 days. Four minutes by 4 days ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyem na me na me send no message sɛ ɔnwo sɛ sɛ deɛ by the grace of science yɛn twa ntorɔ. Saa. Eti wo deɛ ɛɛ eti ɔnwo ɔnwo yɛ edi ne ne ɔno a sɛ ma bɛ di ɔso sɛ ɔbɛwo ne deɛ ɛno deɛ nyɛ ɔso bisa me saa question kɔ ɔnyɛ me yere. Na Mr. Boateng na saa no ɔwo na yɛyɛ DNA no a ɛka a wabɔ no nyinaa nso ɛyɛ ɔba a wobɛtua ama no anaa? Mpatsɔ ɛka te sɛ dɛ ɛka saa. Ah na aduane aduane wɔn ni di ɔnkɔ hospital obi nyima ankɔ hospital Mr. Boateng. Na mo dɛ mo dɛ nsɛm yɛ ɛkɛ yi ɛmu wɔ koraa sɛ ɔka saa. Na nka daabi onipa no nyim na wosi wɔn ho na abɛyɛ DNA no wɔde DNA wɔde bɛwo wɔnkɔ hospital. Baabi a baabi a ɔsese si a nso yɛ ɔbaa. Ɛyɛ adwuma na ɔyɛ no. Ɛde asɛm. Nti sɛsiɛ yi sɛ woyɛ wɔka sɛ wonyɛ ɔbaa. Meyɛ ɔbaa. Ɛnyɛ adwuma na woyɛ no. Ɛna me se wɔkɔyɛ adwuma ahyɛ ne ho ɛde bi akɔ hospital wɔwo ne ɛkɔyɛ DNA na ɛyɛ wo ba a wobɛtua saa ka no ama no anaa? I don't understand. Ada wode adeɛ wode adeɛ akata w'ano anaa? Mr. Boate wode adeɛ akata w'ano wopɛ sɛ obiara bɛte sɛ wo na akasa? Wode biribi akɔva w'ano anaa? Ah, me voice I no bisa no. Ɔhɔ deɛ me voice am de kasa saa na me voice teɛ. Saa na ne voice teɛ. Ah, ɔse saa na voice teɛ ɛneɛ ɔbɛrima a wobɔ tɛ na. Ɔbɛrima a ɔbɔ tɛ na sexy voice. Mr. Boateng, mɛnsiri o na asɛm na awerɛho. Wo deɛ fa ne sɛ wɔ fa ase. Mese me wɔnyɛ laughing matter. Me wɔ fa kyerɛ hɛ business ni sɛ ba de Ma me obi ɛmfa ne sɛ wɔ fa ase na obi yɛ ne sɛ ya Mr. Boateng emu ɔya. Emu ɔya o. Madam, mebu nkotodwe, m'ani so nsuo ɛfa bɔyɛ kyerɛ sɛ ɔmmra nkyɛn na sika bɔ sɛ mefa ma no na ɔnti me si adeɛ no. Mema nnipa kɔ saa kuro no so one week aso mu no ase no. Na nyɛ nyim na ɔnyim koraa ba na ɔka baabi ɔda no. Mr. Boateng mpakyɛ wo deɛ ma memfa wo nsia mɛsan afrɛ wo private wa. Wode madagya yɛnkasa nie wode madagya ato yɛfrɛ no sɛ public anim the power show me soon wɔmmoa me sɛ sɛ manyɛ mu Ah na sɛbi Mr. Boateng sɛbi wo hyewa nyinaa da so. Bisa no sɛ yɛboa before ɔkɔ so wɔ hɔ nti bisa no. Ɛɛ na ne hyewa nyinaa da hɔ. Ah, ɔse na wo hyewa nyinaa sensɛn hɔ. Ɛɛ mmeɛnfa bi mmeɛnfa bi ɛfɛ na daakwa ɔse kɔkɔ nantini hɔ a ɛna ntakuma bɔ ne hene tia no. Ok, ɔno na ɔte hɔ no bisa no sɛ meboa anaa. Yɛhia danseni bi yɛhia danseni bi baabiara ɔno ɔno ani adanseɛ. Ɛgya Boateng nti wo deɛ mede wo si ha na mɛsan ma frɛ wo why me ara mɛfrɛ wo why mpa kyɛw. Ɔkɔ mo mede cyber crime ɛyi law 2020 ɛsɛ bi o ɛka kyerɛ sɛ abayewa adeɛ a woyɛ yi. Na adɛn na Ella na ɔpa wo kyɛw na ɔyɛ saa na wante aseɛ. Wɔmpa m'akyɛw o. Ɛnyɛ no so. Sɛ ɛka kyerɛ me sɛ sɛ meyɛ a ɔbɛma apolisifoɔ akye me. San didi m'atam koraa gu so sɛ metwa nyɛ twa a yɛde tua ho ka. To ɔno ɔne one cedi koraa wɔde bɛma me. Nti saa nsɛm no na ɛyɛ yaw a na ɛwɔ me mu a me so mede yɛɛ saa. Because yaw a ɛya. Wode me akɔhyɛ hotel one week. Metie o. One week. Mada me yere a me ne no te dan mu koraa mpo twa me adagya anaa me twa me yere adagya akɔto public a, yɛmfa nkyɛ me. Eh, Kevin, wo de eyi firi so yɛbɛfrɛ me yere a Mr. Champo. Nti wote ho na. Sɔfo maame, ɛɛ.